papa de asie eye wo de no na abemu anase na ade no bebemu adada Medasi ide mechiao na mechia Reverend Sofamo na mechia Mr. Isaac ni adwumayɛfo nyinaa mechia obia so a wuti okay for me dikan ya de aseda be merade sɛ waboy ho ban na abatui sebe yo tampo hwehwɛ senke bepie firi mu aba anankadi basa ye kase bi si o man mu no awurade ayadom ama ne saa odu ya hwere yenuanom kakra bi nkwa nanso so migitum sɛ de otamfo hwehwɛ ye no enye saa na unya no sɛ de aseda ma awurade yɛbɛkɔ a ɛde ɔman no ahyɛ ne nsa sɛ ɔnkɔ so nkurakura ɔman sɛ bɛyɛ abasabasa sɛ kaskayo ɛnsi ɔman mu na da bi yɛbɛnya asomdwie hyira nka ɔbɔ adeɛ ɛwɔ yesu din mu amen papa obusa me a deɛ mimi nim ne sɛ onyankopɔn ɛna ovuru nipa yɛn affairs na ɛyɛ onyame na osi hene onyame so na otu hene so read the book of Proverbs Bible class in bi also the mo konkoto mo maba bania obechusu enini ama mo de ɛyɛ rade enu ntino me kitum sɛ nea awurade ɛhyehyɛ yɛ ma ɔman no ɛna adadi ɛwɔ ɔman no so yɛ choosing ayɛ kokromoti ayɛ de ko choose yɛ no so as me de onyame ka kyerɛ me no agye so onyame ɛna choose ɔman pani John Dramani Mahama ama ɔman Ghana ampa so yɛ kɔto aba no so a ɛyɛ ɔno aso no ɔman na to aba na ma no ti so de hwɛ Bible mu dia na kyerɛ no kresɛ onyankopɔn ɛma odifo Samuel esra Saul ngo wa amantie Saul na ohwɛ a ɛno akyi Israel ɛkɔto aba na Benjamin abusuakuo no ɛna Israel chusu ɔmo chusu mɛma mo animonyam na ɔmo ɛto aba no yɛ Saul na ɔman no to aba no ma no saa tam so na onyankopɔn adan Saul edi akyerɛ odifo Samuel amodifo Samuel ɛno Saul ahyia ayi sunsum akwankyerɛ ɛde ama Saul awie ansa na ɔman no ɛkwa kuchusu na ɔman no sɛ chusu the same Saul sɛ do onyankopɔn eyi kyerɛ Samuel a ɔma Samuel anointing no nti papa obusa me a ɛde onyame aka ɛne de onyame achusu ɛno na ɔman no so akɔchusu ti de onyame aka no ɛno na abamu papa na obi so bɛka sɛ sɛ de yɛ trend ɛteɛ no sɛ obi bedi aban 8 years na woyɛ den a ɔman no ɛbɛma wakɔtena se because ɔmo nsa ma ntoa so enti obi te sɛ bi a kanema mpani Yewura Mahama Mills di ni 4 years ɔnso bɛtoa so 4 years next NDC nya 8 years enti we nkanya biribi a ɛnwanwa bia wote saa nsɛm yi a ɛtew sɛn me no ana menyintum no wota kwan no so on says aban bi betena Ghana konya iso na oyɛ de ɔman ne pɛ na oyɛ de so awurade ani a onyame ɔmfa ɛnadodoɔ mpie dodoɔ ɛna bɛkyerɛ ne obechusu ama ɔman no me de migitum sɛ obi di nyamsuro betena Ghana konya so na pɛpɛpɛ yo ewie pɛ yo ɛwɔ na mamuo mu na ɔma ɔman ne nsie pini na ɔman ne nigia mfie wotwe akyi ɔman ne bɛsa pɛsɛ bɛsa masa political party na asa atoa so enti so obi bɛka sɛ mfie wotwe aban sesa no me sa afɔ no nya adwere san sɛ yɛnyina nim sɛ Dr. Bawumia ɛkwan bi so no ne nanado ene nyame mo di ɔman yɛ nim nanso deɛ na odi dwuma no paa yɛ Nana Akufo-Addo enti no afei na nanka na bi de akyire ɛyɛ Dr. Bawumia no ɔno so person ko man so ne nhwɛ na ko no so fa ne new ideas empamra
nanka ujitum say the new ideas no and no so be an strategy na bebo amomai akoso enti Dr. Bawumia de na me nyintum say the president wodi ade mfie wotwe a oman no esesa no da bi sanso no de afe na nkoro so oba ba bi di oman nanim sana na ono no ohunu ho nti na omu gidie say on betimi adi nkonim sanse se utie Dr. Bawumia na ni so ade hunu ene ne nsema no ka na utu se Tony pa bebrebe adwenim na nso so yemu se ho se na onyankopon pe a wo Dr. Bawumia so bedi o man Ghana anim ene sen onyame pe ene sen eduru prebi a aya mi enyi nyame mfrim enti memete so bi eka se onyame de ono no on people politics no nyame so politics wa ana mejuro sankofo na mentuo mase sanso obushia akonyampu ana wo gidie sa honhom taachiri se do bi etna omaya akonya so te se ukuru akonya so mpa hwese ne a nananom ye nyankomade efre nananom samanfo eyi nyankomade ama titimire mukura de ye be free sumafo amomama be kom enema bebribe pro hene no asan ye de na tena kuru akonya so na papa apart from say nyame kire wo ankasa wo ye bibi oh eno de eno kwasem mi ye bibi mom ene sem kasa ma anye bibi a na meboa na de na me ka besusu ne say wo wi a eye beba ho good de na me ka besusu ne say say amamu bi ani hono a obi anase leadership bi ani hono a sunsumu ntaye chiri ntina na me de me fa ne say te say otumfo otekoko so nyami krum ehene ene bia brakwa musu krum hene akonyo mutete so no sebe eye say eye ya ne do mo kwetena so edo mo konkonya dem eye nyankomade nansa ne do aba betro ma yakonya kese no so sanse ubeti edomanim ubeti ahonhom enim ensusu a eda ukurumu ahonhom nyina oba bedi omo so eno ntino ka ehunu se enye position ketwa ubedi nipa so edi ahonhom so ntia na enye adeketwa o se fa ne se nyame betwe no ho afiri mu dabi sanse ye kuromu nkonya kra ye tena so no ahonhom entwe mo ho afiri mu omo eteki part ano ntena mo ntimi ntena santi akonya so kwa emfo ni kan ntena mo ntimi ntena ukuro akonya so endi ukuro anim abra odi wani kan na beye ntimi nti omo pen ye showding answer ntena anytime bi onyame chusu leader king ama ne maya omo edifo no ebene no answer enu ntina David ka say Nathan Fre Zadok oni banaya momfa hono foyem na momfa nkoko enyankomade ema meba Solomon no no eno se udi maade enu ti no nyankopon ka che Samuel se fa hono foyem o just family mu na mehu abranche bi ono ma ono na mepese me bene no me ngotira kono so no nya sunsun eye me nyame sunsun no di bedi me mayede